my country, a right. Eddie, I say a mountain, and they say, when you're me, I shall do a two just when you're me, when you're me, yes, share a fiancé, na ye need that. Is there about so many nine, and the year room one, and a tosso edgy, a radia yebi. And a place, so what did you, so when did you, a radia yebi? And a place, one monsieur, so one monsieur, a radia yebi. When Yamikuto to me, and inti fashion or more day, say a rade, why ye be. It must say, Epi. Mijidi said, you made Yabaha, Mokaisa Yabahada. Wow, baby, the Mount Sassuname. Oh, that's just a munina. Okay. Yes, I atuaso, Nananum, a buyer, Mako, and him feel, Nananum so ye crab, Abekaya, na ye did you make no. Atuaso. Now a high insure 104.5 said a winning no. Sasu so ena ye affiliate station, mature stations are Oma apike ye Jumedian and Dosso, a ye baby. And Sasu so ena Facebook, any YouTube about for crimes so send ne ubi wa broche say yo ba say yo ofase say yo busuania. Bon modern say Ubeka Chene say Nhyira ewo Adanwomase live. Into the omomodi anon call Facebook or call Nhyira 104.5 ewo Facebook. Na oma yente nenka say wo hwe dwumadi no. Onche fia wo free mu ewo Adanwomase ha. Ana say emape ana bodure any kro atwa wo hia. Wo amana ni bia baby a wo bia ya connect o aba Adanwomase. Ma yente wonka. Shira wo ma medi, shira papa di, shira busuya wo free mu. Na yema ewiase nyina hu se ane. We ni jisa wo free Adanwomase. Ekuro wa ye kente papa. Ekuro wa omo ena ye amahene akente. Ekuro wa wo fra omo kente a uduru baabi a na ye soso so. Ana meboa. Ekuro wa masada aye kente edi midi atoto so. Wo so bi fra kente na kente ne ya fra no Queen Elena eye me amiti here. Obi fra kente na sa kente ne ya fra no mama efe hwehwe asomdwe a eye me amiti here. Obi fra kente na ya fra no Lady Amana sa kente no eye me amiti here. Eye Adanwomase fo ena de midi atoto so. Nyame onhya Adanwomase fo. Mo hene ene mo mpanimfo ene gabi ene omo nyame nhyamo. Sama ye kente ahodo numa midin ene da so na migiri yesa nwuma pa midinti ena Adanwomase man maya krado se afibia mo be ye kente na mudi midin atoso nyame onhyira mo pa yadamase meka se ema formula no aju se emu oden unique ema formula ema no ha because a member plans we say more day. A member plans. More day. Wow. A more day. Wow. A member plans. A member formula. But you're unique. Unique. A member formula. And a unique camper. And yaba. Na yebedi juma na mema mo feedback kakra be se bosome afi atwa mu yenya case bi erabe bi a wodi tiwa ne kuno de ne bae omo every kumawu ha baby and bemma no beka ensem bebre ye frɛ eraba no wo se ne ba ensem bebre wo je ne ba ye jibano miame jibano se me ne akwada na etina na akwada no ho wo de ne hye pope bottom kro be frato enti de ma me no de owo ba no ene eraba ne papa e ba se yemfa ba ne ma wo oma be hwe wo se si a na eraba na sama wo fra me ka kire me ne se ne ba ne de ontumi ne ono ani yemo ba no entina ne ekina ene kinachi Adenti a akoda na ye kromfo. Akoda no nim ne via wedi.
10 years. Wow. So when you come, sometimes Obabi ba Jimmy Bamame. I'm saying just a million Shushman, some Adibana Meboa and answer memoir. On 1 year mobile, 10 years on to Minentina. Because when you're Bama for fraud, and never walk on over. Damn, because a money be our for Omanyana. After Matamase, we are about 10 years. Won't you mean they were about 10 years? Was Sessa Debra, won't you mean an antenna? A rubber is sweet or the drawer. Hey, what did you say? Hey, Kate. Oh, okay. Kate. My share, sir. We are wolf and answer, we are producer. I told Nana no bar, Metro Suka Crana, Maji Mehene Tata Betanasi. Into the Casamame. Pacho, no Martinez, you penny from one. A pacho me were Dungra. Many bear my friend. Dungra, me pachan, Mansula. A pacho bear my friend Francis, and a menenity, and was so chica. Menena ye Jumaya Quasa, it me 119 now. I catch up so chica and Mammy Kate, Buame, I make quite a lances, and I am Yadum, me buan or what lances, no lances, and I am Yan Ukraine. I think I make an Nanam no by Yanshana and Nana. As some no as a son and Namun in RTB. The son and Namo drew Anama Mayana, sorry. Nana Kojo Intiamwa, Otoso Mini, Penny Otoso Mino, and then the mouth for Adanwomase, and a banner. The Sabre, Medema, the Japanese, no way to Medina. So, Adanwomase, I'm not talking about Sabre, I want to start with the fair. To my dear, a son in love, I'm a few of my family team, Adanwomase. Sammy Apotia, or maybe anyone of another China. Yawa, Nana Pade, Abisa, and Sameh. Nana, Otis Saber, Ma for some Panano, and Abujan fee, Bema back, so I don't take. There are Caliboso in the far and a Tassono. So, Papa Nico Pinin and also a person and a fatame. Yeah. Nana Mas Abraham Padia. Yes. And I could have you chrono. Yes. Nana come Kuma Sana Benano. Yes. Nano dress and one no. Papa Nico Pinin. Supplement just. Papa. Papa you chrono. Nano Suba Queen Bamaba. Yes. Yamame, every hour, anything in a rebel, I'm not going to tell you. Yamame, Baman, one of them, and I'm not going to tell you what penny. And I was in the phone, chef. Nana, we are so put on my so Baman, and Tabia, I'm saying, and I tell you. Yes, I need to run my son. Oh, yeah. Oh, my man said, I was said, and I didn't. Adanwomase. You need my dear cousin, I don't know. Go, baby, and move what and I could go tell my pen to me, no. Who for the Adanwomase? And I said, I'm not for that, baby, to my maybe I'm going to be a I'm sorry, I'm going to have a country. So this is the club. So this one quite quick on it. I'm a banana, and I trust it. I'm about to say there, and I tell you, so trust it. Now you're my papa, and my most shot,
adeɛ asanta yɛduru no bɛtoa so aman bɛda asɛ me wɔfa nyankopɔn hyɛ mo nyinaa yɛ maame ɛfa ma no ne ne tim deɛ adoa no na ɔmo sa ɛsɛ nso mo ne agye sɛ ɔtu problem pɔn ɛde n'anim nyam ɛbɛta dwumadi kɛseɛ ase ama yɛn nti wɔ fie na wote yɛnka live ɛwɔ Nhyira 104.5 FM ɛnkyɛ biara ɛna ɛyɛ yɛbɔ na ɛyɛ doctor degree wiase afa na ɔrɔ nyinaa no nkyɛ biara na yɛbɔ n'aba so ɛpagya no kɔ so paa na ɛne yɛ sɛm sɛ mɔmɛfɛ yɛbɔ na brɔfo ka sɛ bɛka doctor degree no ne dwabɔ di kan wɔpi abɔnten nti ɛde ndɛ wodwabɔ di ayɛ nhyɛ mmom sɛ ma nana sɛ dwabɔ di kan wɔpi abɔnten ɛyɛ nnɛ ɛde mu a mohwɛ live ɛwɔ ɛyɛ abɛɛfo tentan video no so sɛ wɔ Adanwomase deɛ a ɔmɔden asɛ ɔbɛkɔ akɔhwɛ wɔn ne sabre menkasɛ nkyɛ mɛgya ma ɛyɛ ɛnkyɛ na bibi akɔ so tɔɔte wɔn ti sɛ wowɔ Nhyira fam a ɛnnɛ yɛwɔ Adanwomase yɛmfa asɛ dɛm atɛsti tɔm ɛre tomato mix saa adwumako kɛseɛ na asɔ yɛ ase ma nnɛ yɛbɛpie mu Adanwomase aduane bi a bɛde bi a atɔsodeɛ ɛfɛ ne ntos yɛne yɛsɛ wofa kakraa bi na ayɛ bebree yɛde nneɛma bebree so abɛdwama nso ɛbɛboa wo na bi te sɛ ɛyɛ yankasa ɛyɛ yɛ chicken stew spices naba deɛ ɔpɛ sɛ wode yɛ stew deɛ ɔpɛ sɛ akokɔ nam dwanam takraboa nsuomuboa nyinaa abi ɛwɔ hɔ sabre nana atena ase nana piao nyankwadaa nyankopɔn nhyira wo ɛde sabre bɛgyae ama mamafe na yɛbɔ so ɛwɔ yɛ mfamem ɛwɔ ha ɛde mehyerɛ wo kurowura atena ase deɛ aka ne mamafe wada ma mɛgya ma wo na wate aso ama yɛ kwasi meda ase masom ɛwɔ ha nana mema akɔ aba nana nom a modi n'akyi nana mema mo so akɔ aba nana nom ahemafo mema mo akɔ aba nana ne mpanimfoɔ nyinaa abɛdu ɛnɛ nkɛwɔ sɛ yɛn nyinaa ɛwɔ asɔkɔre mampɔ nanso ɔbrɛ dwumadie nti ɛne ɔdɔ a ekurowura wɔwɔ ma dwumadie nti wakɔ anɔpa ɛna watwa so ɛna waba te sɛ woyɛ kuromani a baabi awɔ biara brana bɛka yɛ ho ebia na ɛnɛ woso wobɛnya wodeɛ baabi bi awɔ biara Nhyira 104.5 yɛwɔ YouTube live Nhyira TV ɛno nti sɛ wofiri Adanwomase wofiri Amapɛ wofiri Bɔnwere ekuro bi ɛtoatoa so biara a wofiri no wɔmɔde anabra YouTube fa wo din wo maame din wo papa din wo busua ni bi a woni no bia na yɛnkan no hu sɛ ane mehwɛ me kurom live aka yɛ sɛ wopɛ kente papa afura amahene kente a ɛyɛ ha ɛne yɛyɛ no ɛne nti ma w'ani ngye sɛ wofiri Adanwomase ma w'ani ngye sɛ wɔn nso so wo kurom ɛne ha ma yɛnte wo nka ɛwɔ Nhyira TV na mesɛ mo ni deɛ na makasa kakra ɛwura bi the case aba mɛkae sɛ mfie etwa mu a mebaeɛ ɛwuraba bi moboa me ɛma nnɛ ne nsa kɔ n'ano ɛwɔ ayi beebi ani kwan no so hɔ nyina hini nti ne yɛbɛtie Kate so na yɛahwɛ sɛsɛsɛ na nane ne mpanimfoɔ boa me a na yɛaboa me Kate Pacho me chama asɛm so Pacho na bene ne yɛ adwuma odungura hɔ Pacho ne yɛ galamsey na mo yɛ galamsey ti na wo so tubi na yɛ yibo na wo yi de eboɔ wo yi bo Pacho Sunday no me sɔfo bi preaching wɔ se yɛkɔ heaven a gold nkoa na yɛbɛtiatia so heaven deɛ gold nkoa me sɔfo wo yɛ ama galamsey fo edi ka wɔ heaven na sɛ heaven gold wɔ hɔ deɛ ne yɛbɛdu hɔ na galamsey fo agye hɔ afa I see nti na mo to gold Pacho okay yɛnkɔ Pacho ne yɛ small chan ana do ka kyem sɛ otwika nti memboa no na metam 6 stars de ma no ɔmo ano no
Onkoye lances. Yeah, license. Onkoje lances. Yeah, Car lances. The car license. Yeah, just 6,000. I know catch them and the man. No, you're ukuna na boyfriend. If I show my boyfriend and what down back. Boyfriend and what down back. If I show no, I catch also know what down back. Okay, young queen. I show my demand or Koye lances and a bar in the Yamian. Maybe son was so okay to my boy, and they are sharing the pretty at 2 Kumasi, a day imagine one of the cast. Send us idea, the person go share baby. I would see a catcher or so in Yabutre, and Naman Obeko, a chairman of Economy. I don't know, let me tell you, Missa. I don't know about for frack catch them, no see my case baby, me no baby. I'm a soon your baby or hard then I will qua on Passau and Beko. After the last show, crowd or quan water or catch them a sign in so far that they would do Nayan cool. It took a season, no upper. A woman to could be 1 week or Copra Henry City, no dear Jammy. Or Babana, Galam said, you know, come once a day. Henry City, Galam said, the girlfriend. Because almost which you could create Japan once. No more Henry City. Not and to a corner, Miss Minton, Miss McQuaid, Jumani. So Babana, you will be quite Juma. Catch up so in 7 minutes from quite Juma. Let me see a crab or call. I walk on now to your car. If I saw a day in with Yamika. And then a quite Jumane day in with Yamika. I want to have for quite Mutia. Mutiana come, mammy. Or Mutia say. If I saw a day, better Mutia Henry City. Let the man. Okay. And then, Mene or catch them. And I made to a catch up sign. Penama mini for the unquaid, and I may say, which me jam Homan Henry City, they could have Crabba, Sicabani and Fantabian indeed, and they were called 1 long year and Juman walk or 2 on the say, on penning there, and penetram no more quajuman. Who are Tamasican, I might call say, some of your bar men one was semi quajuman, but you charming. And then the mammy be or G2 himself or no drink to men and town. My quack friends of ma, they share their Francis say ye. May you call you more swam my men who just can wait your lies say, some of your bar men tramla line or so, and obey you charming papa. Some of your bar, palm and tranam branding, and obey you channel, what catch a mamma and a buff for no, so will be this year, better you channel. Fucking, I know just said it. Why you did not tell? Or catch and sad, oh, I Yana. Oh, be this year, oh, Baby Chan, and only for you. If I turn or catch a mamma, so I'll grow a minute in a mania, then meet you channel, say, I'll grow Ben only need the buy Okita. I'll grow Ben only need one, my cancer. I chose. Was she? Pacha was shipper, no person, what I or Payaka, oh, would you? No person, maybe son or Sanyano. It's not with your mother and a crown of Munya a Jano. Let me be so what side I'm going to soldier. It's with a Miss Sanaban. Let me be Sanaban, Mr. Kevin. It's when Moko Sato and Soldier or Sam Shapalasam. I want to do she there more, the boo and I'm son. It's lucky. They may see your man. Let me go and say, we nation, but no, I don't fight. So, young friendly read. Your friendly read. Read. Can I read? And I may fire. I feel to me, Sammy said, I then my funny reading. I say, but I was so one shit. Now, many more be on the river now, but I'm from Padia. Nana Ewaha, Sasso, and Nana Kwame Kuma Ewaha, and Nana Ote Sebema for Ewaha, Nana Odro Asamoah Ewaha, Nana Ejdia, Ochame Apuntua, Apuntia. Chiame abutia ewa ha ena nana abuaje edusa ono soso ewa ha o achiame hene ono so wa ha oba peni ajakuma buatima ono soso konti owa ha sana oba peni edutwumwa mransa papa bi ono so ewa ha oba peni afra owusia ono so wa ha nana kofi brepon traditional secretary ono so ewa ha abimpon traditional secretary nana mamu nyina akwa ababiem nana mesra kwan na makọ kitchen constituency ho na makọ hwe mo manfo eye aduane no dia mawiase nyina ehunu Adanwomase ema se de omo nsa no bo
and Quano said the AC2 Mijiri said I find TV so a drama on it. It's best sorry, my name is Penny for best sorry. Now Yakohe kitchen constituency. Near Echoes of Gonia, air fire, minimum Hano, a more day, a more sham. A more I am ready, Anna. Yambrana. Yeah, inspection, Mama Uncle. Sister Weber Hagen. Yes, sir. When you hear. Cronina, I am Mediana.